heaven and hell yɛde describe it situations heaven and hell bii ɛni baabi e ya ɛyɛ ndaadaa e indoctrination nti e wo wiasi mua sɛ wudua abapapa a wubɛtwa abapapa deɛ wubeyɛ biara ɛno na wubɛtwa nti e yan deɛ bɛse ɛka kyerɛ mu sɛ bible no ɛne jesus ɛne ɛsum biya quran ɛne ɛsum biya wiuasi biya no ɛyɛ e nipa da sani na ɛtena ase na ɔmo yɛyɛ ɔmo yɛyɛ to control nipa ɔmo de atɔ yɛ adwii ɔmo de asɔ prɛsi yɛn. ɛne tire especiall africa yɛntimi ɛnkɔ so no na mɛyme ho asi ɔ sɛ pɛ ghana kɔ soro meyi me ho asiɔ sɛ mpɛsɛ meboa ma ghana tu mpɔn meymeho siɔpɛmeboama ghana soso yɛ krabɛhwɛ na yɛbɛyɛ dɛn na ama ghana ayɛ krabɛhwɛ antunsee yɛn nipa da sani a yɛte ghana no antunsee bɛkyɛnji yɛ maesɛti no ghana ntumi nko na anim medikai aka wɔ ha sɛ sɛ jesus christ na nipa dodoɔ na mu wɔ ghana mo nso mo gyi ne di no sɛ di jesus christ bɛyɛ president of ghana koraa na mo timonfoɔ no mo nyi ma adwene sɛ mo nko hevin bi wɔ baabi mo anyi ma adwene sɛ nyame bɛyɛ nyame bɛyɛ mo ma mmeran na yɛhyehyɛ wɔ kuro no mu yɛ adwuma papa yɛ a yɛsɛ ɔyɛ dua citizenship ntino yɛyi ne yɛyi n'efiri ɛɛ yɛ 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 anolifai de ɛnpi posisiion a w'enya no ɛyɛ eh, eh, mbra no n'ediina ana sɛ ɛyɛ ɛyɛ baibu ni edi di mbra no. ɛyɛ baibu ni yɛde weeno ana sɛ ɛyɛ mbra ni yɛde yɛde weeno na nka baibu no nyanko pɔn na troy nka the whole world na nka baibu no ɛnna bɛ yɛ konstitution of the world mɛ nuyà tena se na edwi nsɛm yi a yɛaka ihu sọkọ kọt kranbon a ɔsọ baibul mu de sọɛ a ɛnyɛ baibul na edigbo wɔ atɛn anasɛ ɛyɛ edigbo wɔ fɔ ɛyɛ mmira naa ɛwɔ kuro no mu no ekuro bia ɔne mmira ɛno naa ihwɛ so di bu kuro nti ghana adeɛ a yɛsɛ yɛyɛ no sɛ yɛ mmira naa yɛakyi kyiri no e constitution a yɛakyiɔ de ato wɔn ma ɔman no ɛno na ɔsɛ yɛ diso ɛno na ɔsɛ yɛ put it, the system in right naa ediso ma ɔman kɔ na nim And yep, for mumuse. Bible no, Jesus no, Quran, no, religion be hopes we asibbiano. And the ne decenni etinas yeah yeah, yeah the control nipa. And any as some of yenkasen yang kupon niho, seniam ho, niho. It doesn't have anything to do with we building our country, it doesn't have anything to do with we building our roads, building our infrastructure, building our our hospitals. why ye we wà á ma yẹ asase kron kron ghana ó dàn yẹ kura ọdí bànchisè wà bànchisè bè bò ghana nyanko pọ̀ ahyia yẹn abundantly ghana yẹ si the whole world ghana na asase no yẹ fẹta si the whole wiase ghana yàsa asase kron kron yẹ bẹta si the, the neighbouring countries of, the, of, of africa ghana bìbíyà nihwa yẹwà ghana ẹ̀yẹyẹ ntì nyanko pọ̀ no wà bọ̀ yẹ wi ọba natural resources náà wà á ma yẹ dodo nstead of yen nipa dasani a nyankunpɔ aboa yi nsɛn no, e e ne nsɛn so nstead of say bɛyi sɛ natural way sɔɔsì na nyankunpɔ ndiama yi sɛ yɛde mbɛyɛ fam building yɛ kurom no yegu asɔre dɛm nyankunpɔ nkaase obiara bɛ so mu no nyankunpɔ nkaase yɛn mbɛyɛ no hɛrɛ gbagba nyankunpɔ nkaase yɛn yi yɛn yɛsi kan fam bɛyɛ mbua na adwuma asɔre no ɛyɛ business yɛka kyerɛ mu gya ɔfere ne taiti na otuano ɛ ɔsɔfo bi na ne nkwa nsɛm bɛyɛ dɛ ɔsɔfo bi na ɔde ne yere ne ne mba bɛkɔ aburokyire ɔsɔfo bi na ɔbɛma ɔbɛsi manchine ɔbɛtɔ roos rɔds kakki a yɛ sɛ roos rɔds n tora pɔ nyansasenwo mimi yɛ baa mi na bɛrima ɔɔhɛmɛ ɛyɛ nyansasɛm nea ɛka kyerɛ mu no baibul ne ne jesus no ɔmo de adaadan yɛn eti àtenso yɛn gaana foo yɛbɛsɔre ɛhu sɛ nyanko pɔl bɔs rún ní asaase ní ɔwɔ hɔ wɔamayɛ bibiir a yɛpɛ yɛnnipɛ de ɛsɛ ní wɔamayɛ nsa wɔamayɛ ní wɔamayɛ hwini wɔamayɛ ano wɔamayɛ bibiir a yɛpɛ sɛ yɛnfa yɛ de world a better place for the next generation ɛnu ti na yɛ wɔ wi ase nkurɔfo kuo bi na ɛtena ase na ɔmo trɔtrɔ baibu bi na ɔmo trɔtrɔ koran bi na ɔmo trɔtrɔ ɛɛ religious studies bi mu ɛbɛ kaakyi wọ́n ayẹ nyame papa nyakupọ̀n ọ̀bọ̀nsẹ̀ n'ẹsẹ̀ so ntì n wọwi aséwùn náà ọ̀yẹ papa ọ̀dí obi bọ̀nẹ ọdí obi wadùn nfín yẹ níyẹn mẹ́yẹ na nyakupọ̀n sunawó òmùnú náà ṣo ẹ̀sì ẹ̀sì bìtì nyakupọ̀n sunawó òmùnú ṣo onú sanadakupọ̀n sunawó òmùnú ṣo it app etí yẹ́ ni enjoy ìsẹ́mi náà yẹ́ ẹ̀ka nù ọ̀hún na mí ǹdàvẹ́tì Jesus, a poo. Jesus, for where? Me catch him, say Jesus Dino. You know? To me, be a So for parasitamo. Now, Chibu 20. And a little, a little piece of that parasitamo. No? To me, one saying Jesus Dino. Yenye mo. Jesus Dino, a a bump. Enye catcheramo. To me, be a Until when? Until when? Na gun for war. Muba, who say, Bible no? E As soon be a real beer, yea, yea, mmoho se a borɔfo no ɔmo de baeba ba de aso mo aso nso a ɔmo de gei ɛreba no mmoho se yɛ ɛɛpo wòba america kurow mohoa wòkɔ europe kurow mohoa n mmoa n sɔri na ọmụ sisi yẹ de kóńtról nípa no nsọrọ no ọmụ sisi yẹ de hyẹ nípa so ẹ de bíldin amẹrika ẹ de bíldin yurophu no saa nsọrọ n'okòwò ni nyinaa ẹẹgu yẹ nìyẹn kakyere mọ de hazbeen etema m'a kọ m'a kò twẹ nsọrọ bẹbẹrẹ a ẹẹgugu nsọrọ ìdán yẹ èèbùbù nì de sí apartment buildings nsọrọ ìdán yẹ èèbùbù nì èdí sí malls èdí bíẹbìẹ ndwuma gba gana de afẹnayẹyẹ bíldin cathedral afẹnayẹyẹ bíldin nsọ

And Job said, I'm antichrist. Yes, I'm antichrist. Anything, anybody who is against Christ is an antichrist. Anybody who, isn't there antivirals? antivirus? You were born a free thinker. You were eh a free thinker. Now you are a dreamer. À te sɛ memory chip ɔ à te sɛ ɔfun na wɔkɔ ɔkotɔ no ni wa picture biara ni so. Nti picture biara ni so ɔde bɛtow phone so no ɛna ɛka phone so. Nti saana y'adwene ne tie, nti because of yɛ wo yɛ a yɛtete yɛ no si n'yɛtete wɔ kristosunmu a ɔbɛyɛ kristoni. Nti o maame ne papa nteteyi a mo de maa o no ɛnu na o nyini bɛ yɛ. Nti magiɛnsa yɛ wɔ China nakɔba de sa o wi apɔtɔrɔ nakɔba de sa o ka chinese kasa ɔhɔn magiɛ sánà si tẹ ẹmi gánà fọwọ kranba mi wọ china náà ọma sadi ayé wọm wọ china náà ọma sadi ka chinese gasa àdé ntí ẹ mikọs china lé wọm. so ẹntun n yàn kú pọ náà yẹn yẹn fannifẹ ẹ yẹ dì í kọ world cup wọ gánà náà a asan de bii ẹni égo asọrìdẹwìn ẹni ahere gbàgbà ẹni ahere gbàgbà ẹni ahere mí lóyà ẹnfà ngùsi hwèèyè yẹ papa kanu kware yẹ ẹdjúmadín wà brababa bẹẹ sẹ ọ yẹ. its as simple as that its as simple as that ẹntun s The propaganda of Jesus Christ, the propaganda of the gospel, the propaganda of the Muslim religion. Ako swa che, ye enlightenment group ye the new generation. I am sorry, -hmm. you know, a check, yeah mamba no mabebu muce no kare ne ye kanu. Mo the Bible na indoctrinate more. Moa e di Bible na brainwash mono e ya mo din sa mo beti de make na se mesusu zono imba ya enlightened imba ya conscience imba ya awakening no na mi na na there will be be catching bi na mi jindi me say hey Jesus pa me di Jesus abom me bo me say hey, you dare not you dare not come and tell me say Jesus is fake. antem mmiankasa mi tena ase me dwindwi ihun sɛ a ma kɔ asɔre saa kɔ asɔre saa kɔ asɔre saa me mi n mu hwɛɛ minua wakɔ asɔre for twenty years wakɔ asɔre for thirty years dabeenadowoni ehun mmarakisi na ɛwɔ bible mu no dabeenawọn ho bi da yɛ sɛ obi tena asi ko di obi yɛsɛ ɛ eh, ɛ eh, adamu ɔmu di one hundred and something years dabeenawọn tena asi un, ehun sɛ obi di two hundred years da minua ɛyɛ ndaadaw bible mu mmarakisi nfa wɔ ni ho bi da. A God whose supernatural powers and miracles can only be seen in a book, but not in reality is equal to a God who never existed a God century and then in the miracles. you can only see it in a book, but not in reality is equal to a God who never existed Its in the Bible in the miracles thousand five hundred years ago, two thousand years ago, who told that that to keep quiet. I tena ase na ebu saahu questions sẹ asọrọ na o kọ no mfasoɔ bɛ na o nya firi mu i know sɛ asɔrɔ no maybe you can learn some moral lessons but yẹn hu ne sɛ ɛyɛ kuo me sɛ ɛna meka no me sɛ asɔrɔ no hu asɔrɔ no sɛ ɛyɛ kuo bi a o do ho adomi a sɛ sɛbi sɛbi wu a asɔrɔ no bɛ si o bamankasa asɔrɔ mu hɔ na a bɛ kɔ akɔ gye o bɛ nya dankwa bi dankwa bi a ni bɛ biara sɛ yɛ wu a bɛbi yɛ bɛ kɔ no nobody knows obi a nkɔn m Obi abẹwu, mímu asọ́fo a ɔkọ ɔsọ́ko bọ̀ mpa yi ɔba yi, ɛna nìyíre ní nìmba wù dáadáa mu. Kàmìnà kàmí kɔ̀ bẹ̀bi, ɛbáyì kàmí yìrì ni mbẹ̀ gún kàmí kà sẹ̀ jísẹ̀sì naa paní sèmẹ̀. Mímu ya yẹ sátì sẹ ɛbò si sètsìn nìyẹn dè wù. Nà jísẹ̀sì no, à mù lookin fò dáa jísẹ̀sì. Ɛsù su nu, mí n s̩ià na o bèbí ya. Mà bó na a Dry. Bumpus, time, me, the bumpier. catch Just say. I'm shining the face and dreamy. It's never going to happen. It's never going to happen. Me no about me no be my me. And no quarry na make catchy ono. You impede the quarry. Now me the me ye. Aye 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 aye. Working in movement. Aye aye aye. This year. Ah, you person you be be two mo Ghana for mutirimu. You person Ghana ye ye. Now say Ghana be ye ye. I see change in mindset. See I'm changing a mindset. Neaty one. Hire baba. Hire baba. Hire baba. Ghana and Kosovo. Ghana and Koso, You somebody who is a free thinker to lead Ghana. Somebody who doesn't think say also so see cathedral, Ghana, and somebody who doesn't who doesn't think say so. or see a bomb pile and Ghana economy assa. No, we have to put the system in place.

èti it is about time ah wọ́n sọ yẹ yẹ ẹnfọwọsi yẹn loss it's about time wọ́n sọ yẹn citizens no yẹhun sẹ nyankunpọ ọba bi ẹni hu ọba bẹ bildin road sàmá yẹ nyankunpọ bi ẹni hu ọba bẹ hospital papa má yẹ nyankunpọ bi ẹni hu ọba bẹ bildin kọọtù mẹ ẹba bi kéètì jobs sàmá e yẹ eyẹ mpanyinfo na yà ayé lẹkiti ọmọdọ yẹn na yẹ nyami ẹyẹ nà ọmọkà sẹ nyankunpọ na esi hiní nyami na esi hiní yẹ ampa nyami na esi hiní because yẹn citizens nì yẹ nyami wọ́n fẹ in human beings we trust in people we trust e nna aha america for ha yemfa nipa ndiagro se nipa ba kunya accident se nipa ba ko toto krobimwa e be block the whole road Actually we sanbo abo akrampo yemfa ndiagro Ghana what are we doing we are killing our animals mercilessly in bua inkusi e otwe adowa na we bush ni a we o munyina manasa yem protect omo nko foko rob e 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 tuo mu eti ni yɛn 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 ndɔ nature egya ahyia baabi kura mba ɛha waa yɛkeka yɛn ho yɛ we don care ndɛn de na nse yɛ nkɔla mmienu ɛwuo gye mu yɛfrɛ ambulance yɛfrɛ ambulance yɛfrɛ yɛfrɛ fire service fɔɔ no ɔmo adu hɔn ntɛm ɛmo nkorofo no wuiyɛ nti mbrɛ fire service fɔ ko duru hɔ no na citizens no ɔmo bu efu ɔmo pàmò àwòsàn ɔmo nkɔ won oh, what kind of nation are we living in system nii nye yadwuma etu nye mbɛrana nkɔlaa ni ɛɛhyin wɔ saa dɛm hɔ no na jesus wɛn etu jesus wɔn nkɔlaa nim bɔ so ɔbɛyɛ ma dɔɔ ni bie ɔbɛyɛ ma bibi esi na gya no na jesus aprotect nkɔlaa no e is never going to happen so wɔn a maa dwe naanie edwuma wobɔde ni bɛbrɛ sow ma aduye no anya yi dwuma ọbọ de ni na bẹ brẹ ẹti mi na bá mi na bẹrẹ ma ọhwẹ mi ẹnẹ mi bá mi sẹ kachor ẹ jisese ẹchi bọ de yẹn n jia yi yẹn n jia ẹni dẹ ẹn jia ọkyina yẹ bẹsẹ mu Ghana fo no yẹ n manticipate mu from the chakres of mental slavery from the chakres of mental and religious slavery àtun sẹ yẹ bẹ bọọ mọ mọ mo nyanẹ no àtun sẹ yẹ bẹ bọọ mọ mọ mo adi mọ ada wọ no Ghana ẹntumi nkọ so because most citizens no mu na mo yẹ majority of them mu na mo yẹ civil servant mu na mukuta ọman na aban naa yẹ baako pẹ president president nani nti mi nkɔ baabi'a nti sɛ yan citizens <laughs> yan kyengyi yesu ban a adwuma na president bɛyɛ na ɔbɛyɛ egu nti yam a adwuma asɛ yɛ na ɔno ato adwuma na ɔwɔ asɔrɔ dɛm bɔ mpae mboawo mboawo nti mi nu yaba mi nu abɛɛ ma ɔhɔɛ mi na mbɛ sɛ ma wɔ nin na hɔ read bible ni yie bible no reading ti sɛ story book bible mu nsa mi nyinaa yɛ story book ɛyɛ story ɛyɛ stories ɛn sisi ɛn sisi.

Na nya kuponu and show na nya kupon o shrao. Mada was iso nyam ready share me. Share video no besunya be rewite. Eh, Coffee, are full motivations. Oh eh, YouTube and I say, what are you doing as Ghana Oh eh, Facebook. God bless you. And as always, you know, God bless our homeland Ghana. Mumba bye.